talking. The no can be a fan, a big kind of the boyfriend churches, not the year. A year, I don't know, banana. Yako, a year, a TV after your mountain, a year above was a horse near day, a friend, the kind of good union. And no can be no. The above flow up for a year mountain, Mafu, a year, a TV mountain, northern region. A friend say, TV, every year, a TV after year, a year, the friend of Savannah. And I'm not in Yamaya, and Kidiana, a friend, a person, no, that's just. Now, a coin, so a whole in some kind of a could be papa, and then you part of one a booty, a body, a mountain, my so. I think for a teacher in the for one now, or many years, there, a mountain, mamma, a woman there, then Zan can't see me and not also shall not say 2020. Now, so, or the immediate woman. At the door, Master. Into the middle India for you, Papa. Now, I'm penny, Dada John Doman, Mamma, and Cassa, your coca was Savannah, a far mantam for Frau, Mampenny, a good father by or tea, and in Puntu as I said, a cohua, officer, and cohonmo, and no Roger Boadu. And so at the Tibiama, Yura said, now, Papa, other. Not the end said 2020, Abani, and to a friend about 2 and 1 was all your campaign. What is a baby? Now, John Bodu, the uniform catcher, they say, I am about to break and you can't improve your winter. Maybe you are holding empty people. Hey, I didn't share territory. So, this may not be my cat. I guess I'm about to break it. And I didn't hear Ghana for opening media to that. And so, my member will be about to walk one and boom from me. Yet, you say, oh, my penny, mamma. Or bar pro a quarter of each region. Or point one day, a year, Nigeria. Or year, Mamputi, for you now, in a or any penny one and pump. Any amount for a one was eating no eating to every almost adding somebody one out in the league. Now, they're not even more for the in Puntunuma, I catch papa. That was our man. Now, Mantenu, Mahama, what will be a certain good man to know? Now, no, every bedroom. It is another every bedroom now, what near the assembly to me, not of the Akiga, train a Maya James, not to say, or so the young woman, I can wait on your woman on you. Said the head of Mantenu, Maham, almost organic, and I said you, Utitobu. Some is Chiato, and I won't Chiato. And now, no, not to a man after the view, because we know hands or can. Now, you say, a year. I could for the neighbor of Yaba. I may more move. I call it a study in Yaba at a store. We let say haphazard problem. Almost in Shum and found on Masham. It's a mobile baby and I will put your mood to be an effect of the baby. I want to not say, and you won't quite true, and yes, you say yet. And some young men who are close one son on my. A man is saying out as a war park of the mountain book. Now, what was the mountain book on 1 year to say, yeah, the Buama. What's your mind to me? Mr. Woman or more high woman, send me a bear, what makes you leave? What was his say? So we a crime by one. If you know the Rubu, a forward one, now the Rubu of the book of Rubu. Now the Rubu, any not east, no, on my hinku, and after a capital town. A crime by Puppet, and now. Obeka say, I have a power. We are looking what does it be any movie? I don't say, I may know, Cathy. A year regional minister, or no, a Penia, or Sherman. A year Namerubu as in Krohano, only the bit of or the Kroketredy of Ready Busy, a honor for that. We are sorry, Abbey Juma de Dia, oh, I want Namerubu. Namerubu had no capacity. Reading in and only the friend of regional coordinating council officer, Oma will be above time and only I'm buying a Dumekua, a year regional coordinating council. A share not east national. Obi dying and almost hang at the way. That we have to be in the middle. Say, what's one area? No one to press. Who need veranda? Who's main name? Said the Abuadi. If I was saying, come here to say you, I am to do here. I never bought a mine or mine of Bra and Sana. Over to Sana more. If you're near Kenya, let's say a whole region, open the regional coordinating office. Minister who needed the other trip. I want you to ask. What are region? Now we are someone, so I'm penny mamma who know to that. I was a young woman that can't more kind of. I don't think Uncle Quachi. A year secondary school, the secondary school.
na ɔmampani ma ahyɛ aseɛ wohwɛ mu a biribi a ne ɛkɔdu no sɛ wokyɛ dwumadie no nyinaa wɔ ha ɛmu bɛyɛ deɛ wɔtwe ɛna ne yɛyi ne yɛhwɛ anim sɛ nka akɔyɛ radio bi deɛ nka animanim yɛa no nka aban no bɛhwɛ no wawie na nka radio no anya secondary school na nka ɛmu nkɔlaa afo school ɛyɛ Gambaga Training College ɔmampani ma ama ɛhyɛ mpanyinma ase bebree wɔ hɔ dodoɔ no na ahyɛ akyire meanwhile it is supposed to be a radio mmeranteɛ ne mmabaawa bɛkɔ mu school na ɔbɛtumi ayɛ mpanyinfa abɛboa ɛyɛ mantam no ntuo na wɔnom no sɛ ɔmampani nakɔ na mpanyinfoɔ de ase n'anim na ɔde ase da nka bɔne a ɔwɔ ho no bi na ɛsiane sɛ ɔmo yɛ aban a ɔmo mpɛ sɛ asodi ɛdɔm so na ɔmbɛgye aso ne nti no ɔmo susu sɛ sɛ obi di nkɔmmɔ biara na ɛyɛ amanyɔpem sɛ sɛ ɔmɛkeka amanyɔsɛm ɛfa they are an irresponsible government mpanyinfo na ɛsɛ ɔmo yɛ na ɔmo ntumi nyɛ ɔmo sɔre a ɛyɛ amanyɔsɛm mfaso pɛ ɛne vote ɔmo pɛnti na ɔmo ayɛ nneɛma basaa na ɔmo yɛ ɔhaw kɛseɛ ɛde ato nipa so woyɛ dɛn nkɔ sɛ regina wa obi ni sakra oni na ebi na yɛka a wɔsɛ ne yɛn mpanin si yɛfiri ko ɛne akɔ no na sɛ bi wofiti prɛko pɔɔso nso a mogya ba wo sɛ ɛyɛ mantam foforɔ saa no mpuntuo no ɛbɛba kora ɛbɛyɛ nkakra ɛnyɛ prɛko pɛ menim deɛ ebia sɛ ɔmampanin ntuanama obiara deɛ a sane sɛ menim savana hɔ anaa mokɔ ho sɛ bi a wɔhyɛ biribia sɛ na mmom kɔ na ɛnkwa ntɛm nti na moka anaa me nua bɛrima nti na meka kyerɛ wo sɛ sɛbi yɛnsi nsuo ma nsi aka nti ansa na ɔbɛyɛ nhyehyɛ biara no ɛsɛ wotu anamɔ ansa menim obiara sɛ wosi dan a ɔbɔ so ansa na wato foundation nti sɛ woba abɛte regi na wonim sɛ regi yɛbɛhia nneɛma titiri bi yɛtumi gya ne nan so a wohyɛ ateɛ yɛ ho adwuma woyɛ ho adwuma wie a afei wode akwanya ama mo sɛ moyɛ regi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a regi no baeɛ no na afa ne ntoma fɛfra na yɛbu mantam nti regi na ɛwɔ hɔ a ɔmo ni ɔfisi koraa a ɛmu mpanyinfoɔ yi mu adwuma yɛyɛ dɛn sɛ ne regi na ɔbɛkɔ ɛmu akwan nyinaa regi na secondary school a yɛasi no montumi nto aso yie regi na ɛnɛ ɔmo sɛ wokɔ ɔmo ne odi nkɔmmɔ a ɛsiane sɛ ɔha mmɔ nhyehyɛe ɛnkɔ yie nti no ɛyɛ akɔnfonyɛmfoɔ ɛna ɛha ɔmanfoɔ ɛwɔ ɛyɛ saa regi no regi na me ne wo kasa yi sɛ wo personalizer koraa ɛde ayɛ kuayɛ a wonyɛ bi because ɔmo nhyehyɛe no ɛnkɔ yie sɛ woyi ɛyɛ nkuyidim a ɔmampanin maama ɔyɛ no ɛyɛ north east region no mu over 50 separate development projects a ɔyɛ ya na maa akokɔ ado baa yi na nso ɔmo nka mmea nti a ɔmo sɛ 6 regions a ɔmo ate ne nyinaa no nkuyidim 96 ɛyɛ dɔɔko nsia na ɛkɔ so 6 regions nyinaa ɔka fo mu a 96 north east region for ɔmampanin maama n'afɛ so ɔyɛ over 50 development projects ɛwɔ hɔ ansa na yɛba abɛyɛ no region nti wɔn nyinaa yɛ nhyehyɛeɛ a ɛkyerɛ sɛ NPD fo amamu wɔ mu bu ɛnyɛ amamu a wɔto wɔn mu yɛ nhyehyɛeɛ papa ɛnyɛ 3 years akyi a wate region no awie no ɛna wɔba abɛpɛ ɔfisi bi ama wo ɛyɛ sɛ wɔyɛ saa nhyehyɛeɛ no a ɛnda no ɔmampanin kase wɔntumi nti region tete ɛmfa ɛnti bi sɛ wɔyɛ region ɛwɔ aburo a nneɛma ɔmo hia basic things ɔmo hia a ɔmo bɛbɔ region wɔ bra ɔmo ni ɛno no yɛrɛ sɛ ɛnyɛ yie me nua bɛrima wɔntumi nkasa wɔwɔ hɔ akɔware ɛwɔ aburo a sika na ɔbɔ yɛ akɔware bra wɔn ni woyɛ ka na wɔ ha wo baa nti nya abotire na bɔbra na du baabi a wɔn nsa betumi aso n'akyi ansa na wakɔkɔ obi ba abɛtena wo nkyɛn sɛ wɔrehwɛ no anaa ne bɔbra nti saa na mu ɔmampanin akofo adore ba ɔmo egu ɛnyɛ na mu ɛhyɛ ani ama ghanafoɔ na ɛdodoɔ na ɛbrɛ nipa si asɛni nipa ehu na mane esan nhyehyɛ pa a ɔmo nyɛ mu nti ɛnɛ wokɔ tamale a obi yɛ ne sɛ tamale ɔmo regional coordinating council ni wokɔ ɛyɛ asante mantam a ɔmo wɔ sisi yi a obi yɛ nim sɛ asante mantam mo regional coordinating council yi ni wokɔ fra mantam a ebi wɔ hɔ because they are established region nti sɛ wo ba abɛti region foforɔ na you make all those arrangements ɛne ɔmampanin ka sɛ wɔn nsɔre prɛko pɛ sɛ wafɔre wo si na wofɔre wo si na sɛ nipa bɛka nti sɛ a wofa so fɔre nti sɛ wonya abotire na wofɔ adi kakrakra ansa na wetumi atu wɔ abere a mogya ntu na wonkɔdi ya nti ɔmampanin maama sɛ ɔde tu dan deɛ kɛnyɛ asɛmmɔde ɛsɛ nkaba no bi tumi sa ebi a yɛanyɛ nhyehyɛ no ntɛm na emu ebi a na me yɛ yɛadom a nfi yɛ bɛyɛ mu yɛbɛhwɛ na yɛayɛ na ɔmanfoɔ no ho afɔ saa deɛ edi nkɔmmɔ a ɛma ɔman no tu mpɔ na ɛnyɛ sɛ wote sɛ ɔpanyin bi aka biribi sɛ ade ɔkofi paati ofo nti na ano ahyɛaseɛ ɛrekasa tia no ɛwɔ abere a wonni nyɛ so saa anke kwakye ɛbɛda ase anwummerɛ so agye bra kyɛkyɛ nsɛm ama yɛn mɛsoma da ase yɛ na ɔda ma me wɔfa john 2024 yɛnhwɛ anim ɔbɛba ɛm sɛ yɛ nyina nkra ne ne tutu nkra ɛsi adeɛ
nkɔmmɔdi a ɛkɔ so wɔ ndc mu no ɛne yɛbɔ ne fɛ no reorganization yɛyɛ nhyehyɛ yɛbɛboa ma yɛ party no bi na 2024 tumi akɔ sɛ mmedu na mpanyinfoɔ de akɔnya to sɛ osi ne fi a na ɔbɛnten no mebi ne mu a mede sɛ ho nkɔmmɔdi yɛ mbɛtwa ama ghana so nyinaa so that's it yɛbɛka sɛ akyire papa mɛtuma da ase bebree ɛne ɔdenyamfoɔ Felix Kwakye owusu